Serious, me ne wo kasa yi, currently ɛwɔ Manhyia, the immediate agenda ɛda mpanyinfoɔ anim no ɛyɛ the hunt for the next chairman of Kumasi Asante Kotoko. Sɛ yɛn appoint executive board chairman anaasɛ yɛn appoint board a ebi a nipa 20, nipa 15, nipa 10, nipa 11 na wɔn bɛwura ne Kɔtɔkɔ. Mpanyinfoɔ ɛɛmɔdel ahwɛ deɛ ɛbɛboa club no. In the past years no, Kɔtɔkɔ appoint executive board chairman a ɛno no tɛm bia ɛba a ɛyɛ na ntawantawa mɛtiw ne makaw no ɛnim. Nti mpanyinfoɔ hu ne sɛ yɛ appoint executive board chairman nipa baakofoɔ na ɔno ba na obeyi ne nkorabata a, ayɛ ana smooth running of the club no ɛkɔ so. Ɛna the other school of thought no nso akɔyɛ sɛ mpanyinfoɔ appoint board like nipa bɛɛ 9, nipa bɛɛ 12, nipa bɛɛ 13, yɛsɛ mo ne yɛde ama mo, wo ɔpanyin wei ɛna ɛyɛ board chairman. Ɛno nso mpanyinfoɔ ɛredwen ho, but ɛno no shortfall kakra ɛwɔ ho ne sɛ wɔn sɛ the last appointment efiri Manhyia baayɛ no na yɛ in 2020, abira ɔpanyin a yɛfrɛ no Dr Kwame Kyei mandate ɛso yɛ. Wɔn sɛ Dr Kwame Kyei appointing in 2017, nti 2017 no, 3 years otwa wie yɛ no, ɛna Manhyia constitute a new board. Na new board no, ɛno no Manhyia appointed board members ni bi, ɛna wɔn de Dr Kwame Kyei ɛyɛ board chairman. Saa star no, mpanyinfoɔ hu ne sɛ tɛm bia ɛba Kɔtɔkɔ a, ɛtɔ de bi a board members no emu tumi kyɛ, ɛnam sɛ Manhyia appointing no no ɔno nso hu ne sɛ ɔyɛ heavy, nti ne die bi ne ade koraa wɔ sɛ ɔde ma ne chairman koraa ɛmma. Nti sei no akɔyɛ nneɛma mmienu. Mpanyinfoɔ ɔdwen ho sɛ yɛnyɛ no straight executive board chairman te sɛ Dr KK Sarpong tam mobɛkae, nipa baako ne appointing no, oni board members bi, nti ɔno ba a na wakɔpɛ ne nkorabata na ɔde abɛyɛ. Te sei no, ɛno ne the agenda mpanyinfoɔ ɛredwen ho. But deɛ meme tete no anɔpɛ from the corridors of Manhyia ne sɛ yɛbɛ appoint executive board chairman no, ɛlead executive board chairman na nipa baakofoɔ na ɔno ara bɛyɛ ne nkorabata no, currently ɛno ɛlead patwɔ. Wate aseɛ? Deɛ mete from Manhyia no anɔpɛ yi no na wohwɛ pictures a ɛda screen so yɛ Dr Kwame Kyei. Dr Kwame Kyei is the last board chairman, nti a mede no ato screen so nkyerɛ sɛ ɔno ɛna ɛreba. Ɛhɛn, mu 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 take it on record, take note of that. Ɛna papa a ɔda screen so, Nana Kwame Bediako Cheddar, nkyɛ sɛ ɔno nso na ɛreba. Mede no ato so based on the fact sɛ ɔno nso ne din ɛnam aseɛ paa. Information a mete ne sɛ ɔlobby, nkurɔfoɔ ɔlobby ma no, ɛnam ne position bi a ɔpɛ wɔ Ghana ne ade no. Amanfoɔ hu sɛ ɔbɛyɛ Kɔtɔkɔ adwuma, ne din no bɛsutu akɔ soro na Kɔtɔkɔ aboa no, nti ɔno nso amanfoɔ lobby ma no. Ɛna Dr Kwame Kyei nso, ɔno deɛ n'akoma mu ɔyɛ Kɔtɔkɔ 100%. Nti mpanyinfoɔ, deɛ ɛwɔ hɔ no, wobɛtumi de wadwenkyerɛ aba deɛ he na ɛbɛboa Kumase Asante Kɔtɔkɔ.